Awurade na wie mbremu etimi da chechero ma na di nkunimdie ehye wasafo Awurade wo Yesu dim amen amen praise the Lord hallelujah the Awurade say wo dum so kwa wo de achayen dia me peso bi ate ase ne se enam onyankopon dum odo ya dum yen na ne ma nyina mu ewiase no ebe kwa wie ya na onyankopon kronkron na odo ya dum yen ye nyina se papa ko jira na ye bu atan na de ye bi akoka no dia me de ejira so na ne kasa fa ho no matudi wo brodi kasa mu se you are the temple of God. You are the temple of God. We are on your coupon, na sorry dies, and I say we are on your coupon, na sorry few. Yes, I know. Mama suffer nantaji akinkai. I have 1 Corinthians chapter 3, 16 to 17. Ye kenkan onyankopon asem Korinthofo nwoma edikan 3am yansantiche mu a yedunsi akopem dunsun. Wose bone a wo yetia onyankopon ma ye bone kese. 16 no munim se muye onyankopon asorodan. Munim se muye onyankopon asorodan. Na onyankopon hom timumu. Se obi sei onyankopon asorodan a sei na onyankopon be sei no. Efrise onyankopon asorodan hote na enemu ara amen amen munim se muye onyankopon asorodan alofo no onyankopon aboye aboden otoya aboden woye ya aboden anu ntini baby o wasase so bia na Paul e kachire Korinto asafo no se obi biara obese onyankopon dan biara onyankopon bese Awurade do ye nti wasiesie no waye ye kronkron amma ye ya fata no nyankopon edise ko bose wujira na wodi onyankopon so dan no ye niema emfata onyankopon na nkasa yes hallelujah amen se munnim se muye onyankopon a obo so ni asase no aso dan onyankopon dan hote enti asase so ye bono ba bia onyankopon kudru biara nipa wonam a fatu adwi mu se ye woye biara enam so onyankopon wo muntino yesesa wo ya depa amen amen ani yankasa nkasa kosi se wonyame hu na wode adom ye no efi ni nkeka wa biara ani ahote shirawo otumwo yedie wo ba ma wani amra rosifa wa ye otorofo dadafo ohwini no ye niema emfata no obewiaw na ma honkunku jeni ni tumi nu edum ya ede ye ko wayef na Awurade to yintiri o tuyemfo ma wonam Paul so ka kire se ye nim se ye onyankopon no a sorry otini enti edwamambo ne brapone ne boni bia wo ye biara no se wugire mu na wo ya e kire se wo sa so da na dan bia so se ho pai ana dan bia se komase ho techima amo aboni wuram okure praise the Lord hallelujah se wugire mu na wo onyankopon so dan dia na se bre biara amo tie okure se paya anam se mo bi wura mtimi se wo ye nipa bia no na wo sha se se wo dia so dan ma ye nipa bia no ye bone pa na fe ade ma bi wura ne mabone wura se wo bokro no wo bo adwaman wo di nsekuro akayo awudie ne ma bi ne ma emfata bia che se dan na no wo papa enti ano me bi se wanyankopon dan no a ono nyankopon tie mu no ne ma ben na wo die wura mu enti ma se Wini wanyankopon tam esaya. Praise the Lord. Amen. Wanem se muye wanyankopon no a obo so ni asase na so asorodan na asorodan ankasa ni enti obi a wo tie mi biara me pese fo ni pedie ni si ho se ade eduna na eyam die e wanyankopon wanim kwasi se die ye wo mu ye biara ye be kwa kwa kan mo se na twa. Amen. Hallelujah. Don't you know that you yourself are the God's temple and that God's Spirit lives in you? When you're home, no way you move. When you home, you say, you don't do your baby. But you're back when you said, you pediana Casanca said you won't quit in your debut.
na mo honhom no abekwa awurade anim no ane na awurade honhom wom na nipadua no so se me ma wasai die nyankopɔn pɛ nipadua no nsenhunu abufuo akayo kunsum papamu nitan aduto abosomsom abaye ne niema awurade mpɛ bia na nipadua no ye na mo honhom no nke gire nyankopɔn die mu abɛma ye kɔdan hyira ne nkom no honhom no anyɛ papa maye enti me pasa wote ase onyankopɔn honhom kronkron no ati ye mu no ebesa kwagina honhom no bekwa kwagina awurade anim na die nipadua wei ayɛ no honhom na kɔka ho asem yasa 1 Corinthians 6:15-20 awurade ka asɛm bi na yɛhwɛ Kolontofo ngoma edi kan itira eye nsian tichemu a eye edunum no ose bone ho ahofadie ye ade a eye hu munim se munipadua ye Kristo akwa bi memfa Kristo akwa menkoye no odwamanfo akwa empangu anase munim se de ode ne ho bo odwamanfo no ho no na one no aye nipadua baako efiri se oka se wo mienu beye honam baako dunso no na de ode no ho bo awurade ho no ne no ye honhom baako munwane adwamammo boni biara a onipa ye ni nipadua mu na de obo adwama no de wo ye ono ala ni nipadua bone edunkuno no anase munim se muni nipadua ye honhom konkron a ewo mumu no a munya free onyankopɔn ho no asɔre dan na monnem ho na wotomo aboden enti monhye onyankopɔn animunyam mu nipadua mu amen wotomo aboden enti monhye onyankopɔn edin animunyam ewo mu nipadua mu hallelujah amen enti se wo ba asase so na se ko ba se wo ye boni niema bia mfata bia ne yetufo na wuntia woni aba ma me wa ha yetufo aka kire wo se wonyankopɔ ye nokofo a brenyi nara ye bekɔ nanim no wotiumu enti mfa boni nipadua no nkoye de ebema abufu aba awurade wo emfa nipadua no nkoye de emfata emfra efise wase se wokina na wo bo adwaman de wo bo na baba be sei nipadua no lo se ko wura honhom no mu hallelujah amen annam se be ko awurade anim na de di akire yakoka asem ninti migira ha no obi e kasa se wonyankopɔn so no ye no kwafo a ye be ko akobu na tan no jina na ya papa na mfa dan hyira mere hallelujah amen wase memfa awurade nipadua no honhom ode dom no enkoye bone empangu enti mesra wo bia wo tie me dia wo hwe me bia se ankone kita ya na nya ya dia yentimi nyina na ye mobra papa efse ye den ye be fra asase no so ye dan ye free ha kan koma ye ne betini ye pe ye be fra asase no so na bere nyina so onyankopɔn de niema bi ma ye mfato ho wo chia ho to abo nse wada na kra na pie kra no kwakinkyira na awurade asa de kra no aba na ode kra no ba o ma wahunu se ebire bi bedu se dia me fa kra no koye no metima sa fa kra na baba bi amen hallelujah amen etiensia sa niema nyina na bonisu ni ade bi anipa bi aye ewo sunsum honam so bia no awurade mu no ye bakwa koka ho asem praise the Lord hallelujah nem se makwa no eye Kristo ne dia akwa no nti Bible sibra wo bo wo nipa no wo ne nyankopɔn butu wo nipa so no wode ne honhom kronkron tumi no eye wo nyankopɔn no ewura note ana ma note no beye krate asefo enti wo nyankopɔn yi ne honhom no a ahode bia wo bia wote se de obebubu agu enti adofo mo miensuro wo nyankopɔn ne enwane mfiri bone pe ho yenwane mfiri bone ye ho yenwane mfiri bone ne niema wo nyankopɔn mpe no ho na yentimi ntena ase nya de fata ewurade ba ya anyira amen hallelujah amen ya wo baabi konti na yakwa onyankopɔn nim ne yakwa akogina nti me wa ha ju fo sa boni su bia wo ye bia Kristo aba asase so na odba bewu age me ne wo mienu nkwa na de moja na beto yen enti yen ya baba be ye honhom kronkron ti ase ne dia na ye ne dia enti no ya ne firi bone ho
na mfa da nhyira no nkunimdie ma yɛn so obeti asie na obɛya ɛde ɔdom ɛde yɛdie nkunimdie bɛma yɛn yɛbɛkɔ yɛnim onyankopɔn ba wa wotie me ana bonisu a ɛkɔso adwamamɔ pa ɛkɔso wɔ asase so ano ɔde ɛne nipa ɛbɔ adwaman ano akɔyiegu ne yɛhwie mmɔgyago yɛkunkum nipa yɛyɛ nneɛma bebraa ɛma wɔ nyankopɔn bufuhyeɛ ɛba asase no so baanam sɛ kra no bɛsan akɔhyia awurade na deɛ nipadua no yɛ yɛwakɔka ho asɛm di wonua bɛma metufo sɛ medeɛ ne deɛ ne kristo mmɔgya ɛsra wo hwane na gye wɔ kra ɛnkwa ɛfiri sɛ wɔnyankopɔn ɔgye wo mu no na honhom kronkron ɛna yɛbɛkɔ akɔgyina n'anim ma wɔnye kra no na afei wɔakɔgyina akɔka sɛ yɛ mehu yanka deɛ obia nu a wɔatumi anya ano aduro da sɛ nɛ wotie na wobɛyɛ a ɛbɛyɛ nkonimdie ɛbɛyɛ ɔgyeɛ ɛbɛyɛ fahodie ɛbɛyɛ anuonyam na awurade twerɛ wo din wɔ nkwa nwoma no mu a ɛno na asase so a wobaayɛ akwantuom no na ayɛ nhyira awurade nhyira wo ɔmpagya wo ɔnyɛ ɔkɛse wɔ jesus din mu amen oh papa nyame nhyira wo mese nnɛ sɛ woajoine yɛ na SOMPA 93.1 SOMPA TV nkwagye asɛm nko a ɛna ɛtwa gu wɔ awieyɛ bere mu asafo yi madika aka sɛ ɛyɛ King Solomon Universal Temple International ya yɛkyira kwan ɛwɔ Kumase Anomanye mpataseɛ wodu mpataseɛ asie yɛwɔ no mu a wode bisa sɛ mepɛdifo ba no asɔre awieyɛ bere mu yɛyɛ asɔre efiada ɛne kwasiada ne fiada de ne yɛ empire kɛseɛ paa wobɛbɔ no wadi ama wo ne wabusua papa odaroma yɛbɛkɔ ne yakɔ sɔre nyame a wɔte ase wɔn ade nyinaa ɛyɛ ne dia edi papa yɛgye mu ama wo sima edi yɛ ne yo ɛnimre nso yɛda awurade ase ɛyɛ nkɔfofra kristo no ɔde akyɛ yɛn na before no pɛ sɛ megyina awurade asɛm so Psalm 96 ɔsɛ asase nyinaa so wura no ayɛ yie baako no so monto dwom foforɔ ma awurade asase nyinaa monto dwom ma awurade monhyira ne din monka ne nkwagyeɛ firi daa nkɔ daa mu hallelujah amen ɛtwa sɛ ɛnumere anadwi sɛ yɛwɔ bibi hyira a ne nyankopɔn ne ɔsi hyira no saa bere ebi de bosom ɛso manim ɛhyira no ebi mu kamfo nneɛma ɛso ne mfa so nanso mbɛsɛ metwe yɛ nyinaa dwene esi bibi so sɛ yɛ onyankopɔn ɔte ase daadaa na ne tumi boro adeɛ nyinaa so wɔne ne twa sɛ menu mmienu yɛsɔre no hallelujah woso na wokro na woyɛ kɛse wode woso na woyɛ mesa na dwi woso na wokro na woyɛ kɛse wode woso na woyɛ kɛse anything apona wane obese anadie inapona yade ni bazutu wo sa wane oseradie woso na okro na oye kase wode woso na oye kase mese inapona wane obese eradie inapona yade ni bazutu wo sa wane oseradie wode woso na okro na oye kase wode woso na oye anadie woso na okro na oye kase wode woso na oye wose na pona wade ono kase eradie na pona yade ni mazutu wo se wo me o eradie woso na okro na oye
to me in Nara. Yes, to me in Nara. Ampara. Soronia. Sase. Ampara. To me in Nara. To me in Nara. To me in Nara. Yes, we to me in Nara. We'll be a seven. Soronia. Sase. Ampara. To me in Nara. To me in Nara. To me in Nara. Yes, we to me in Nara. Ampara. Soronia. Sase. Ampara. To me in Nara. And I do what in his soul. What in his soul. Ampara. Amato. Menina. Verase. Wode. Na ede. Emmanuel. Lese. Ampara. Oniye. Wahanenso. Yame. Oniye. Anadi watini so. Obiasele, Amato, Menina, Verase, Wode, Nanete, Emmanuel, Lese, Yame, Oniye, Wahanenso, Yame, Oniye. Messi, what in his soul? Rabaya, Amato, Menina, Averase, Obiasele, Nanete, Emmanuel, Lese, Yame, Oniye, Wahanenso, Yame, Oniye, Yarate. What is a no? What is a yes, oh, Christo, Etia, Siama, Ena, Casa, Rokoto, now, this is what he be arate, Parasa, I guess. Solo Yahudi, Nasa say Yahudi, Wahimia, Nati, Bessie was Solo Yahudi, Nasa say Yahudi, Wahimia, Nati, Obiasa Wunamie. Saúde amie, Waude, Ampara, Messi Bediakwe, Waude.
pempemo kotono waso ya sase so wasarino yame imena te mesi abofo pempemo kotono waso ya sase wasarino yame imena te anabi onami benote so iwe onami benote so ye bomi atosa bofo empempemo kotono waso ya sase wode onami benote anade obi ni wani oni watio mebra oya do makoma mese obi ni wani oni watio mebra oya do makoma betete sate tete nyamie anaji abasumu wo tete nyamie wole abasumu wole na otie kin Solomon hour Bible so Ezekiel edrube bi na omano kwa ahochirem Jesus na omuhu de omunye na Bible say Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ sɛ mu de gyina nkwa na mu nyina na mo nhyɛ ase na mo ntɔdwom na Bible say enwum tɔ no hyɛ ase no Bible say atamfo na ka etu wɔn so sa no Bible say Awurade ma atamfo na atwa wɔn ho kɔn na wɔn kunkum wɔn ho na adeɛ baako na minim ne sɛ yɛ asɔre na me na obi di akoma pa ɛhyɛ mu a enwum tɔ ɛwɔ infect sɛdeɛ yɛ bɔ yase no obi timi su no saa na se yɛ asɔre Onyankopɔn na sɛ ɔde akoma hyɛ mu a sɛ yɛ alie mpo na woyare a sɛ ɔha bi mpo na dawo so a saa nkɔnnua no bɛbubu na ɛde ahotɔ bɛba ɛde fawodie bɛba ɛde ɔgye bɛba ɛti yɛka biribi akyerɛ obi a ɔte fie na ɔha ne dadwe bi da ne soɔ sɛ anadwe anum toe mu no Awurade ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne ɛsiane sɛ Nyankopɔn yɛ nsɛnkyerɛnne hwɛfoɔ agya hallelujah onyame bɛn no ɔte sɛyi onyame bɛn no ɔte sɛyi anɔfo pɛpɛmo kotolo ɔso nyasase wasɔre no mesi anadwedi bɛn na eya mwanwe jumase Yesu ni ahwani wo edibena eya mwanwe jumase Yesu ni ahwani wo anything me see mebo Yesu na mebo SOMPA
wow na mayo dia rose ode palete hey say wow na mayo ode dia rose Aradu will say, yes, Lord. So be good, sir. And the Mabusum be Camfona. Nasa Bosun want to mean Cassa. Want to mean Nashi. But you're not going to put Samano. Now, see a namano. Damn it, Gusuyana Juma. See, Yantako will be so with me, Yajuma. Will be a number to me, Yajuma. But you're not going to Yantako. You're not going to put your moon song. But send a me free tete. What does what your Yajuma? And when no one counts for Rade, and I get done, I say, woman in our case, and when no one count, I was sorry, I was yes to demo. Amen. Amen. Papa, Yame, Oisrao, Yame, Onyo Kese. Ebi se enne no medical kase se uni ye be bompaye na ne ye be sori nyame a enkonua nyina bebrebe papai he afi be ko na wie ya ho na mu nsem bebre emu akwanhia emu yade emu amane na me se otwere obotantim bia oni asafo awurade na hey ade nyina be di aboa wo ne be wie wiye papa why ready yanko enne mpaye no eje asono mesre se kinsoro mo baby ansori sa wonna nko a sorry wo yare asabre kura samsuo TV ni so ana radio no ho abra be bompa ni nyina be wie no hey na nyame akasa papa me jema ma wo na ye ni agro kwa papa yenko hallelujah amen hallelujah amen God is good all the time all the time anaju ye be bompaye amen na ye di mpaye yes na ya no mpaye Jesus e ye mpaye bo say oh yes and na sana mpaye we be yes Lord Jesus nyame ma wadansidie amen nyame ya ho nsenkyerene oh Jesus ye be sire se wo dampa no so a Jesus and na be fa wo yes it is sorry tia wo na say yes God wo pe kura sorry bu nko oh Jesus e wo bra ye be sire wo nyankopon bo yes look at Isaiah chapter 59 verse 2 now. Jesus. But your iniquities have separated between you and your God. Jesus. And your sons Jesus. have hid his face oh yes from you. Jesus. That he will not hear. Yes. What's the young bonnet? Atitiye ni Nyankopon tem. Oh Jesus. Na mo Nyankopon eyi nani efri ye ho. Efri ye so. Yes. Ebi so Nyankopon timi nhwa bone. Where there is sin, the presence of God cannot be felt. Baby abone wono. Oh Nyankopon honhom entimi ntina ho. Jesus. Now where the spirit of God is not, oh yes, there's no liberty. Yes. Say nyame honhom ni baby a fa anwudie eni ho. Jesus. Enti ne yesro no awurade say. Yes. Ena na dwi. Yes. Onyame a woye. Uyaba hatampa Oma Risu Fravo Yesu onyame a Uyaba Tampa Oma Risu Fravo Uyamabo Daddy yes, Lord. Jesus, right. Oh, yes. Jesus. My God. Oh, Jesus. In the name of Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, yes, we know. Jesus. What the one that now to me.
Awurade kae moja apam na fadware fatew ma ho je kan pedue fi mfunso no ponidie mu Awurade emlato ane mfunsre biara wo ma yakom ya ye biara ene anadwi ewo Yesu remo Awurade hwemabo oro Yesu hwemabo moja ne kasama moja ne dare ho moja ne tia ho moja ne ho ho efiri kawade bua mo efiri boni sumo ye awuzie ye kronosem enadasem atrosem adwamamo ene akohwe ene ne mabia antre fata o ma ye die kredi pedi aye biara wona anadwi ene suforo ane Yesu so se wane wo mama bona kai ene anadwi ne ma moja empepa enfonso moja empepa embone die moja empepa mudie moja enjari entia ma efiri mfonso ne mbanye nyina mo ewo Jesus Christ aso tuwa mo ene anadwi ewo Yesu ne mo awade ka manaje maso awade ka manaje maso efiri kawade mo efiri boni subia mo wona anadwi ewo Yesu ne mo awade o ma ye tem suforo ade ase wade mo mo ne jare yawo so ade mo bo ne tia wo efiri fuyi kawade bia mo ewo Yesu na so tum na ho de mo in the name of Jesus he ka brosi ka pa yanda bana bo santa pa Father bada power bada brother Jesus Christ wona anadwi ewo Yesu ne mo awade kai oyi awade ka mo awade ka mo ne fa mo ja kronkro e jare ntia ho ye di fini kawade na bo ade ni Jesus Christ ye bom pa ya ma wo man Ghana. Yes Lord. Exodus chapter 20 verse 5 no. I said thou shalt not bow down thyself to them. Jesus. Nor serve them. No. For I the Lord thy God. Oh yes. I'm a jealous God. Yes Lord. Visiting the iniquity Jesus. of the fathers. Yes God. Upon the children. Unto the third and fourth generation. Jesus of them Christ. that hate me. Yes Lord oh God. Na me wenyankopon. Oh Jesus. Na me nunkufua. Hey. Ejanum emumuyoka. Yes. Ekosi mofra awontoatoaso nyina kabros kapayanta Jesus enti ebetimi abase ni ayenam nnase wo man oh Jesus ebetimi abase yes Lord oh God boni ayena nanum din oh Jesus Christ ebetimi abase sunsun oh yes esu aba ene ye twa ana se betimi ayese yankase yambone yesro no awurade se onhu aman Ghana mobo boni bia ye janum ye ye founding fathers ye brosikapa ya pa kabrantapa ye pa papa ya pa yanda bantaba no santa biribira bantapa ye pa kabrantaba tabiribira santaba ya pa kabrantaba biribira santaba ya pa papa yantaba ye pa kabrantaba biribira bantaba ya pa papa na bosantaba ibranta biribiri bosantaba ya paka branta biribiri ba aware kauma oh Yesu nema he paka branta biribiri ba enana diula Yesu ya paka biribiri ba jo my gano ya paka biribiri ba efie mu ye anem fosire ma ya paka biribiri ba ye tumafo ane akamafo ya paka biribiri ba ene wa asafroade ya paka biribiri ba ye di oman ashawunsa paka biribiri ba ye di enkrani padwira ashawunsa ya paka biribiri ba aware nemapo ya paka biribiri ba wo ye ntrima iso ya paka bereba awon enkaye manya na omamu yaso ebereba taka bereba nene oma eni aya paka bereba santaba ena anadwo moja na kasama ye aya paka bereba moja enjari ho aya paka bereba moja na ntoma ho aya paka bereba wo yesurema aya paka bereba wo yesurema aya paka bereba awani joma yo aya paka bereba efrem muyemo aya paka bereba efrem fusuoma aya paka bereba fo basa tumene atoma so aya paka bereba wo yesurema e paka Jesus Christ. Ye koswa bompaye. Yes. Ye bompaye ma unbelievers. Unbelievers. Jesus. I will be for nyina. Yes. Starting from our families. Yes. Starting from our homes. Jesus. U maami bi, u papa bi, u uncle, u auntie, u nua bi a. Yes Lord. Onfa Kristo. Jesus. Onya hu Kristo ye. Oti bonim. Onam bonim. Jesus. Say, Yaman conclude in the sakana. Oh, Jesus. Yaman conclude in the sakana. Oh, yes, Lord. Whatever he or she is. Jesus. Yaman conclude in the sakana. Ya branda banta kapabosia. Ya branta papa. Ya branta banta beraba santaba. Ya branta beribiribiribiribo. Ya braba santa bayanda beraba. Ya branta beribiribiribiraba. Apaka bayanta beraba. Ya braba santaba. Branta beribiribiraba. Apayata
Ayapakabira Paraba, Ayapaka Paraba, Apabiraba Sandaba, Ebinabo Santa Paya, Kapaya Tagabiraba, Epakabiraba, Epabirabandaba, Yapaka Paraba, Yapakabaraba, Yepabiraba Tabiribiraba, Epakabra Santa Paya, Yapabiranta Biribiraba, Epakapaya Tabiraba, Yabranta Biribiraba, Apakabraba Santaba, Yapakaba Biribiraba, Apakabiraba, Epabiraba Taba, Epakapaya, Yapaya Tabiraba, Epakabraba Santa Biribiraba, Ayapakabiraba Naba, Ibranta Biribiraba Santaba, Epakabranta Biribiraba, Apapaya Tabiraba, Yapakabiraba, Yapabiraba Naba, Apakabiraba, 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 Apabiraba, Epakabiraba, Epakabiraba, Epakabro Santa Barabiraba, Epakapaya Biribiraba, Epabiraba Santaba, Ibranta Biribiraba, Epakabiraba Santaba, Yapabiranta Biribiraba, Ayapakapaya Naba, Ayapakabiraba Naba, Apakabiraba Santa Biraba, Ibiraba Santa Biribiraba, Epakapaya Naba, Yapabiraba Naba, Apakapa, Yapayataba, Yapakabiraba, Epakapa Santaba, Jesus. Jesus. Your bomb missionaries all over the world. Your bomb software, a D4 evangelists. Obi for the sake of Christ. On nama manium, Obi for the sake of Christ. On your baby pump for the team to for the sake of Christ. No baby cry on a day. Jesus. What do I want to know soon? Yes, Lord. My God. They provide my Lord. All good shepherd. Jesus. Whatever they are. Yes, God. He cabos. He planta payanda gaba. Ayapaka papayanda gabireba. He paka brusanta paya. Yapabrande biribireba. He paka biribirebo sandaba. Abranta biribireba. He paka birabandaba. Apayanda gabireba. Yapaka biribireba. Apabiribireba. Apabiribireba. Hey, paka branta biribireba. Ayapaka papaya. Apayanta biribireba sandaba. Ibranta biribireba. Apaka biribireba. Apabirababa. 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 Apakabirabo santaba. Ibirabo santapaya. Apayanda gabireba. Yapakababa. Yapakabiraba. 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 Yapakabiraba santaba. Ibranta biribireba. Yapakabiraba. Yapakabiraba taba. Apakababa. Yapakabiraba. Yapakababa. Yapakabiraba. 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 Yapakabro santaba. Abranta biribireba. Apayanda bireba. Yapakabireba. Yapakabiraba. Yapakabiraba taba. Apakababa. Apayanda biribireba. Yapakabiraba santaba. Ibranta biribireba. Yapapayadaba. Apakabiraba. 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 Jesus Christ. Ye bompaye. Ye bompaye ma ye busuafo. And our children, especially from this time to this December. Oh, Jesus. Ebe 31st mu. Yes, Lord. 1st January. Wa ye nyankamade. Oh, Wa Jesus. epe moja. Epe nkwala moja. Epe mufra moja. Epe ma moja. Epe mema moja. Eda ye nwade. Ye di Yesu moja. Ye kabrandi antapa. Ya pabranta banamo. Ibrobo santa paya. Ya brandi andaka papa santa mo. Kabranta banta bidebideba. Ye pabranta bana bidebideba. Ya kabranta bidebideba. Ayapakabaraba Santaba, Yapakabratababa, Epakapa Yataba, Ayapakabaraba Santaba, Apakabaraba, Yapabiraba, Epakapaya, Yapayata Kabiraba, Apabiraba Santaba, Epakapaya, Yapakabaraba, Epabiraba, Epabiraba, Epakapaya, Yapakabratababa, Ayapabiraba Santaba, Apakabraba, Yapabiraba, Epakapaya. Yapayataba, Yapabiraba, Yapakabraba, Epakababa, Yapakababa, Yapakababa, Yapakabraba, Yapakabraba, Yapakabrata Bidibidibidaba, Apakabraba Santaba, Ibrata Bidibidibidaba, Epabiraba, Apakabirabandaba, Yabrata Bidibidaba, Yabraba Santaba, Epakabraba, Yapakabraba, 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 Yapakabraba Santaba. Yes, Lord. And we shall now see schools especially secondary schools and the tertiary. Oh, Jesus. Babeko school, Babanu Subanya.
Eya bufu no. Yes. Yes, Awurade say. Oman and san try your man. Oh Jesus. Yes, Lord. Boni bi o bono Oh, nam so. Edi wura ye mem. I was right from the crèche. Jesus. Kwesi tertiary. Yes, Lord. Ya memfa ne san ka ye man. Oh Jesus. University level. Oh yes, Sidem. Oh yes, Sidem. Ya pa posikapa. Hi kabra taba na bo santapa. Ya pa kabra taba tabedebedeba. Ye pa kabra taba na bo santaba. Ya pa kapa ya. Ye pa kabra tabedebedeba. Ye pa kabra tabedebedeba. Ye pa kapa ya daba. Ya pa kabra tabedeba. Hey, ye pa kabra ba santaba. Ya bra tabedebedeba. Ye pa kapa kabra. Ye pa kapa. Ye pa kabra ba. Ye pa kabra santaba ya daba. Yes, if I come in, if I come in, if I come in, Yapakabaya, Yapakabaraba, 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 Sataba, Yapabira, Yapabiraba, Tapaya, Yapaya, Tagabiraba, Yapakabaraba, Yapabiraba, Yapakapaya, Yapabiraba, Yapakabiraba, Yapabiraba, Apakabiraba, Apabiraba, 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 Ipakabrava Santaba, Yabratabaraba, Ayapabiraba Tapaya, Yabratabaraba, Ayapabiraba Santaba, Yapabiraba Taba, Apakapaya, Yapakabrataba. Jesus. Ye bompaya mayarefo. Ayarefo wo ye fie. Jesus. Ayarefo wo ye busuam. Yes, Lord. Ayarefo wo ye asafumu. Yes, Lord. Ayarefo wo Ghana fa. Oh yes. Oh Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Obi eni so okọ. Bebia nipa ne mpese obekọ. Oh Jesus. Yes, Hana Oko. Bible, is there no balm in Gilead? Oh That the Jesus. children of God are sick Yes, Lord. and diseased. And we say bien ni Gilead. And we say bien ni asasiso. Jesus. Anya mema ayari. Yes, Lord. Mema huamani. Yes, Lord. Say, Jesus. Ama na yare sa dom. Hey. Ama na yare sa. Yes, God. Na yare sa dom. Jesus. Yes, God. Hiposikapa. Yakabranta banta biribo santapa. Hipakabranta banta biribo santapa. Hipabranda biribo. Hapakapaya. Yapakabranta biribo. Hipakabiribo. Hipakabiribo. Hipabraba santapa. Yabranta kapaya biribo. Hapakabiribo santapa. Hipakabiribo. Hapakabraba. Hipabiraba. Hapakabiraba. Hipakababa. Hipakabraba. Hipakabraba. Hikabro santa biribo. Kabranta banta biribo. Hipabiraba santapa. Hapaya tagabiraba, Hapabiraba Santaba, Yapakabiraba, Yapakabiraba, Hapabiraba, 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 Hepakabra Santaba, Ayapayana Beraba, Ayapayana Beraba, Ayapayana Beraba, Ayaparebreba, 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 Ayaparebreba. Jesus. Yes. Yes, Reverend say. So be tie. Yes, Lord. Obi sheye. Jesus. Na doctors declare no. Doctors declare no. Say there is no hope. There's no hope. It's young for no coffee no come. Obi tie. Yes. Then there so be aniwa. Obi tie. Now oxygen na sinu so. Obi akokoma. Omu ya. Jesus Christ. Jesus. Obi Lazarus. Oh yes. Na Lazarus Adam. Nana. No man is sorry if you will so be cheer Anagia Kuku to me, Kuku to me, Yes, ye Brobosana, yes, ye Paka Papa, ye Paka Brantapa, Yapaba Nebeba, he Paka Brosantapa, Yapaka Papa, he Paka Brantaba, yes, na Yapaka, yes, na ye Brobosantaba, yes, na Yapaka Brantaba, Hapaka Papa Yantaba, he Paka Brantaba, he Paka Brosantaba, Yapaka Brantaba.
bereba epaka papaya ya paya taka bereba epaka branta bereba sandaba abranta bereba ye paka papa ya ye paka branta ba apaka bereba apa bereba sandaba ebranta bereba sandaba epaka braba apaka bereba apaka bereba apaka braba apaka branta bereba epa bereba sandaba ya paka branta bereba epa bereba tapaya ya paya taka ba ya paya bereba ya paya taba ya paka bereba epaka papa ya sandaba ebranta bereba ebrebo santa kapaya epaka branta bereba ya pa bereba tapaya naba ya branta bereba ya pa bereba naba epaka paya taba ya paka bereba naba ya paka bereba taba epa berebo santa pa Jesus. Yes, Lord Jesus. Oh, Jesus. Let every bondage of infirmity, oh, Jesus. Every bondage of sickness, Jesus. Every bondage of disease, yes, Lord. That is holding back the oh, Jesus. God. Yes, God. In the name of Jesus. Power of the Holy Jesus. Jesus. Yedi o man sika semina banyamianim. Yes, so no rade say. Onfa ne sanka ne mema. Onfa ne sanka ne mesika sam. Ejume bia ni bia. Jesus. Na ohun koso. Yes, Lord. Ohun peja. Jesus. Can't mean janya me. Jesus. Yamema na adom. Oh, yes, now. In the name of Jesus. Yes, God. In the name of Jesus. Yes, Lord. In the name of Jesus. King Solomon Universal Temple. Jesus. Jesus. Elizabeth Dankwa. Yes. Papa Koku Dankwa. Oh, Jesus. Asofo Nanano. Yes, Lord. The entire membership. Jesus. Oh, yes. I will build my church. Oh, Jesus. And the gates of hell shall not prevail against it. Yes. So no rade say. Oh, Jesus. Oh, yes, Lord. Jesus. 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 Any gate of hell. Oh, Jesus. Ya papa. Ye paprosi atapa. Ya branta banta kabiri santa pa.
Ipaka branta bere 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 ba. Yapaka papa yandaba. Yapaka bana basandaba. Yipa bere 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 ba. Apaka bana basandaba. Branta bere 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 ba. Ipaka papa ya. Yapa yandaba ba. Yapa yandaba ba. Yapa bere bere ba. Yapa bere bere ba. Apaka branta bere bere ba. Ipaka bana basandaba. Yabranta bere bere ba. Apaka branta bere bere ba. Yipa bere basandaba. Yapaka papa. Apaka bere bere ba. Apaka bere bere ba. Yapa bere bere ba. Yapa bere bere ba. Yapa bere bere ba. Yapa bere bere ba. Ipaka papa. Ipaka papa. Ipaka bere ba. Ipaka bere ba. Ipaka bere ba. Ikabrusa tabere bere ba. Ibrata ba tabere bere bere ba. Apaka branta bere bere ba. Yapa bere ba sandaba. Apaka bere ba ba. Yapa bere ba ba ba. Apa yana bere bere ba. Apa yana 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 bere ba. Jesus. Yeah, bumpire metie for na shofo. And David can say, is there no cause? Oh, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Yes, God. Yes, Oh, Jesus. Yes, God. Oh, Jesus. Many are the counsels of a man's yes. Many are the plans of a man's heart, Jesus. but the counsel of the Lord alone shall stand. Jesus. I dream a brain. I want to be no one yanku ponti mu enkuto na ebetina dia ye dawo kumaso ye wo bo humpa ye ye wo precious and na na twa wo ne yenwe me fa ne sanka wo yes Lord ya papa ye pa kabra basanta bere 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 ba ye pa kabra ta bere bere ba ya pa kabaya ta kabra ba ye pa papa ya ta ba pa kabra bere bere ba pa na bere bere ba ye bere basanta ba ye bere ta bere bere ba pa kabra bere ba ye bere Santaba, Ibrata Bereba, Apa Bereba, Apa Bereba, Epaka Papa, Yapaka Bereba, Epaka Santa Bereba, Yabrata Bereba, Yabrava Santa Paya, Yapaka Bereba, Yapaka Beraba, Yapa Bereba, Epaka Bereba, Epaka Bereba, Yapaka Bereba, Yapaka Papa, Yapaka Bereba, Yapaka Bereba, Yapaka Bereba, Epaka Papa, Epaka Santa Bereba, Yabrata Bereba, Epaka Bereba, Apa Bereba, Yabranta Bereba, Yabranta Bereba, Yabranta Bereba, Epaberaba, Apaka Bereba, Apaka Bereba, Apaka Bereba, Apaka Bereba, Epaka Baba, Yapaka Baba, Yapaka Baba, Yapaka Baba, Yepaka Branta Bereba, Apaka Bereba Santaba, Yabranta Bereba, Epaka Baba, Yabranta Bereba, Jeremiah 29 verse 11. Yes. Also, for I know the thoughts. Yes. That I think towards you. Yes, Lord. Saith the Lord. Thought of peace and not of evil. To give you an expected end. Oh, Jesus. Send the mirror the memo will be a pa. Intimate watching a pa. Who is rather say? What would Jesus? What would say on all the social media platforms? Yes, yes, Lord. Amen. Yes, God. Ya cabra santa paya. Ipa cabra tabere bere bere bandaba. Ya pa papa santa ba. Ipa cabra tabere bere bere ba. Apa bere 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 ba santa ba. Ipa cabra bere ba. Hey, ipa cabra tabere bere bere ba. Apa kapaya ba. Ya pa bere bere ba. Ya pa kapaya. Ya pa ya tabere ba santa ba. Ipa cabra tabere bere bere ba. Ipa cabra tabere bere ba. Ya pa bere ba santa ba. Ipa kapapa. Apa bere bere ba. Apa bere ba santa ba. Ipa cabra tabere bere bere ba. Ya pa bere bere ba santa ba. Jesus Christ. Ya bompa ye chotu. Ya srama krowra. Yes. Ya nana utumfo. Was to do the second. Asante Mewura no no. Asante Mewura no no. Yes, so no Urade. Yes, Lord. Ya don't ne hu ni nebusi na yimfu na so no. Oh Jesus. Yes, Lord. Na yindi na bo no Urade nim. Ya memfa ne sanka wo. Yes, God. Mika brosikapa. Ya pabra tabanta kabara de busanta pa. Ye pa kabra tabara de busanta pa. Ye pa kabra tabara de bidabada ba. Ya pa kabra tabara de bidabada. Ha pa kapa ya takabra ba. Ye pa kabra santa pa ya de bidaba. Ye pa kabra tabara de bidaba. Ya bra santa pa ya. Ye pa kapa ya takabra ba. Ha pa kabra tabara de bidaba. Ha pa kapa ya de bidaba. Bidaba santa bidaba. Ye pa bidaba takapa ya. Ya pa ya takabra bidaba. Ha pa kabra bidaba ba. Ha pa bidaba ba. Ha pa kapa ya. Ya pa ya takabra ba. He kabra santa pa.
ɔno kɔfoɔ no Onyankopɔn a wɔte ase da bia wo na wotie yɛn wasɛm no sɛ yɛnkɔ nkɔbɔ mpayɛ na wo na mo nkoko so bɛtie yɛn awurade yɛbɛbɔ mpayɛ wo ne tenetenefoɔ ma adansedie mpie mpaebɔ mu wɔ Jesus din mu amen Papa nyame onhyira mo ene wa obɔ mpae obi wa yɛ nhyira sɛ yadeɛ so asabre minim sɛ adwane adwuma so asabre adeɛ bɛte no na wanya bi na bibia deda na kwam sabre King Solomon Universal Temple International ana mote yɛn kan yɛ Kumase Anomanye Mpataseɛ Kumase Anomanye Mpataseɛ so free of friends so na eba obetimi asi wo Macro Junction ana sɛ Akoko Space Junction ho ofa taxi ni bia wo so obesi wo D4 ba no asoro ana sɛ asiye ho abros akese bi esi honom obi ado bewura asoro ho so free kajetia so na eba obetimi asi wo Anomanye post office junction with Messi home taxi so am post office ubenya taxi a ekoho ana ofri barekese kwan so na eba si Akoko Space na full taxi usu besi D4 ba na sore so ofri Abrepo junction so na eba si Akoko Space wa usi ubesi D4 ba no asore hono mo a asore efiada ye mpaebo kese odima mpae be bompa ma no wabusua awiye bremu ne ma akekere ye no be bompa ne sane kwasiada asore kese a ye no adagye nim ewo Anomanye Mpatase ho na papa ansa ne ye be kɔ no on se agro ye obi de obi adwuma timesre adwuma wura se ye pese bompa ye kakra de ma station se de be nyame basa be kese ewo station so papa mamenye mu ma na ye mompa esi ma be se num bi fama adwuma yi hallelujah esase ye bompa ye edema SOMPA TV and the radio when Yankopon na efa no kofa bai hongongo na ditumi wura no ye bompa ye page adwuma wura ne yire ne ma ne abusua nyansa ne nimde wura de dum King Solomon enhyira no odum de dum Jesus ye bompa ye se sa odum no Abraham honhom kro enko na abusua ne yire ne namfofo ya mo Yesu de ya kabro santa papa Epakabranta bere basanta paya ya paya taka papa ya ndafraba epakabranta bere mandaba apakabraba santa paya ya paya taka bere ba epakabraba santa paya ya paya bere bataba apakabranta bere ba epakabraba santa paya ya paya bere ba apakapa ya taba ya pabrande bere ba epakabraba santa ba apaya taka bere ba apabere bataba apakapa ya ndaba ya branta bere Jesus Christ. Ya bompa ye page adwumayefo nyina. Yes. Arofo se wo biebia hene adwumayefo ama ayekwa. Yes. Ya bompa ye di adwumayefo nyina ni Yesu moje. Jesus. Edu baabia wopon kura wo kofia kwa mukafo. Ya bompa se Awurade ma disaster brabo ni amane bi nto wo moda. Na mo mbre nyina ro otua na mo so wo ba adwuma. Awurade mfo mo medu asundwo. Sikamra, ye diemra, asundwemra. Oh Jesus. Obi bia ntimi nya bi fa hwe busia. Jesus. Ampa SOMPA TV and radio adwuma mkoye oh yes in the name of Jesus ye kaprosika papa ya payata kabana na bosanta pa e pakabranta bere ba papa kabena ba e pabera ba santa pa ya na ba ya payata kabere ba e pakabranta bere ba ya papa ba ya na ba e pakabana bere ba e bere bosanta pa ya payata kabere ba ya pabere bere ba na ba papa kabere ba papa kabere ba na ba ya pare ba ba ya pare ba na ba ya pare ba ya pare ba ba e pakabra santa ba ya pakabane bere ba apakabra tabere ba ya pabra ba santa ba e pakapa ya ba ya payanta kabere ba apakabere bere ba apabra ba tapa ya payane bere ba ya payane bere ba ya pabere bere ba ya pabere bere ba ya pabere bere ba e pakabra santa ba ya bere ba ya payanta kabere ba Jesus Christ edru baby ewiase ani branti so obi page biribi na ekoso a no obi so sha ase atwitwam ya bompa yese sunsum bi man ho so obi page biribi oh Jesus SOMPA TV SOMPA radio adwuma yefo nyina na ko bosom so ko obi so baby ya no ma hihye biara in the name of to the sender yes Lord yes ya kabra santa pa ye pakapa papa ya taka bere ba apakabra ba santa pa ya branta kabana bere ba ye pakabra bere ba ye bere ba santa ba ye pakabra tabare
apa kabaraba santapa ya payata kabaraba apa bidibaba ipa bidababa ipa bidababa ipa kapaya ya pakapapa ya pakabaraba ya pakapapa ya pakapapa ya pakapapa ya pakabaraba ipa kabaraba ipa kabaraba ipa kabaraba ipa kapapa ya pabiraba santapa ya payata kabidibaba ipa kabidibaba ibidimo santapa ibidimo santapa Jesus Why tatu ani arofo no so obi agiram no ye adwuma wo ye se adwuma no betum pon sa no akwa nanim ampa na so wure adwuma bi mu nso na etum pon a wa wo mu no kura de ho ho sa ye bom pa ye se adwuma be pagya ampa na etum pon fa wiase nyina amen yes lord said ye wo sienen Hey Jesus yes lord oh Jesus yes lord in the name of Jesus ya pa posia ni pabranta banta bidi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 bid
Santa Yapaya Taka Bideba, Apa Bideba, Sibido Santa Paya, Yabranta Gabo, Epakabranta Bideba, Apaka Santa, Yapayanda Bideba, Epaka Santa Paya, Yapaya Taka Bideba, Epaka Bideba, Epaka Bideba, Epaka Bideba, Epaka Bideba, Epaka Bideba, Epaka Bideba, Yapabidaba Santa, Ayapaka Bideba, Apaka Brusiata. Radimana basa suna adwuma ya onyankopon de dum na koa woni na busua adwen ho na nam so ma wiase ne awurade asamo tire wiase nyina no ensi wonye ne nyina chi awurade ntwero wodi won kwanwomam na sanche na Kristo pia kraba kokora nyina wa Yesu dim amen amen papa yada senyame enhyira ansane bi free akono ye bechia eye evangelist Kwaku Dankwa kofa ba baby obi a ye chia no one prophetess Isabel Dankwa one asoma nyina baby bi obi a obi a no yesire nyame nhira de ema obi a ye free hako ene oti osomafo Peter Atamwachi enka Pastor Paul Hissel sabre oti nenka Reverend ewaha ene oha sei Pastor Francis Nantachi ono so ewaha ana sofu JJ no papa we no usu ansa no no fa no coat ni agro tine no ono so obai sofo ado sabre ono so ewo ha na CSP ono so ebabi CSP no na no na me bisa na se me hu na che na so nyame ado na me kan ye ho sabre brother Same ono so ewo ha bi na me amenua eye Augustine oni chinchim emfidie no ewo ha edemai ye kɔ ama nana safo atoaso amaye nyame onhyira obibia.